Pia oni ahweme na ye February ogifo abosumi ne de di kan kra abosumi we mu na yegusu sua de amamra kwanche so na kokoto ana mediation na no ada na yebusa ko san se ye kasa obi mawrebu ana akasie ne a ekire se na ye hwani mu ase moye na be banka betimi enya do betimi yi ano nenso amasa na emum de ekire ne se kasa obi mawrebu no akasie ne so ni akron oye pepe ene asem bisa no ene se kasa oba bia kum so na ekire se oba no wakum so no fa wadwinche no bra yin Facebook fan page ni Teacher Kofi o Facebook sanso na number no WhatsApp ni SMS ni 0549646955 odiba insi ni beka ede akire wo nene wa mmra kwankire so yesua ade afa asante kotoka se bia kan se ukuma pema apembeba mpempi ye kasa asem we ya na ebinim de omani akobu bo kure friend kuma ase asante kotoko eye ne kwan so anse firi se potogum ni hwegum ni nyina ayen kwan kra sanso na dadaba eni de ba mu nyina nwrafo kro na emum de ye kan se kasa yi aye asante manyina emrane na de ntie nya ka kasa se kanetiti nsempanifo anase kotoko ebe kwa kwa do ene se ahemfo bi nyina bom kosai eche sikadwa kofidu ache krare ene brare nwoma so enti so kosai kire ne hwia na ohene bia na kofo aba na kofo no omuche mpesua obonkum ye onifa hene bonkum hene chidom hene omu nyina de omakofo aba na omu ba hwia na obia na kodien so aba na de ene se bonkum hene na kofo nkro obechembe sa hodo miensa enti odi kan de otosumienu de otosumiensa eno ana de odi kan ayopomani to no ne nkrofo akono na de otosmi nso apoma ne de enfi o mabobasa ya na de otosmi nso owuram na mo de atoahye o makotamfo so na no na nkrofo ne hwedia akofo mo free hemfri se wo kom mo nyina nso mo nyina ewu no bo ho anafofo kredi o mo nyina ababam eno ana asantima atan hwedi no nkrofo we die dabi okum apoma apembeba nti sa amrane no enye kotokokra na de bon ho mrane nkrofo bi hwe o mo hwe asantima ho ode a ana hwe se asante kotoko okum apema apembeba enam so kra makosi kokko eba asantima do tekrare ne brare mo so sikadwa Kofi na se ebesua ade ekwen fa so kontokwa ne akodi nyina de ko ni kroma enne wato aso akoso entumi enya gidie o ya nsante ya mamra ni amane mu nam sa yeso am yetimi atumpon na nakokoto ni amamra kwankire so mebese me de obesi afrisen apetu press kasa tenten e de anafomba na emu mhyane so se ebusa se kasa oba bia kumso na ekire sei me do bomu chidom pa Teacher Kofi me de wase pi nyame hia mu nya me mamba bye.